Me deɛ, mɛgyina na wɔfa asefoɔ yi anim na mada wo ase. Because deɛ ɛsiiɛ wɔ ayie ayie ntotoeɛ mu nyinaa, tweka tweka a yɛatumi ayɛ ayie no nyinaa awie ma makontan akɔhyɛ fam korakoraa. Nti na ɛyɛ aseda. Nti na yɛ no ɛyɛ aseda na ɛde ma wo. Wawie a, me nso so abusuafoɔ somaa me. Wohu sɛ firi sɛ me bra no wuiɛ no, ɛyie deɛ Nyame anim nokorɛ ni, yɛ a yɛammɔ ka, yɛ so a yɛanya mfasoɔ. Na yɛde no firi lane baa aburo, ɛfiri afɔtoɔ de no bɛsii Nkran, yɛde no hyɛɛ fridge mu bosome ansa na yɛreyi no aba Ebenezer Mortuary Kumasi ha. Wohu sɛ efunu no delay nti ɛno no ho ka kakra na ɛbaeɛ. Ɛna abusua no tena ase ebu nkonta no wɔn se dabrɛ bankfoɔ bi sɛ wɔn bɛhan fie. Wɔn bɛhan nti wɔn bɛhan na agya yɛnya sika no yɛde atuatua plane ticket ɛ plane no ne mortuary bill no nyinaa na agya yɛhunu sɛ ka biara nyɛ dɛn ɛnni hɔ nom. Ɛdan no a nkwadaa no ti no wɔn bɛhan. Efie no nyɛ dan. Efie no. Efie no. Na Full nkwadaa house no. Full house no. Nti abusuafoɔ no asiesie baabi wɔ ɛɛ ɛhɔ. Sɛ ɔmo mmra mmɛtena no nyame yɛ ada bankfoɔ no han na time no so a na ɔmo asan aba. Mepakyɛ o bankfoɔ no ɔmo yɛ eight na ɛbɛtena ɔmo bɛtena eight bedrooms ne nyinaa mu ana? Pakyɛ ɔse. Eight bedrooms Na ɔmo wokɔ bank bɛtena ɛyɛ na ne nyinaa mu. nipa mmiɛnsa na ɛwɔ hɔ. Sɛ yɛwɔ accountant ɛne ɛwɔ deɛ ɔhwɛ wei so na ɛwɔ deɛ ɔkyerɛkyerɛ na ɛwɔ deɛ ɔbu. Na wontumi fa nyɛ bank. Ɛba yɛde yɛ da biara. Efie woyɛ dɛ de yɛ bank. Efie ha sei rooms ɛwɔ ha sei deɛ sɛ bebrebee. Na wo wawura mu anaa? Wawura fie dan no mu anaa? Oh, na makonta fie ma ba ha ba ha. Ɛna waba sɛ nyɛ ne nyinaa na wahu. Ɛna papa mo mo nte ase sɛ nyɛ ha na yɛde bɛyɛ bank no. Wɔn bɛtena ha na wɔn sɔrɔ wɔn akɔyɛ adwuma. Ba wɔn bɛ paki sika na bɛgu ha. Ah! Nti for security reasons. For how many years? Ɛna security purpose. Nti na wɔn bɛtena. Ɛɛ papa, mɛpa kyerɛ wei de, nka mo. Kɔsɛ ka aba, abusua, ɛɛ yɛyɛ yie, ɛka ne sɛ. Ɛbaa yɛ mɔɔkyere nsɛnsɛm ne flight nsɛnsɛm no nyinaa yɛnim sɛ ɛka da hɔ nom nti sɛ wɔn de efie no rema ahan ama wɔn de ate ka no so a sɛ wɔn de ɔntɔn yɛ ɛyɛ ahan na ɛde ma ate ka nso kakra nkɛn ha adwo kakyɛ no wɔn wɔn de bɛgya ama wɔn de bɛma ahan no how many years yɛ 50 years 50 years ade oh ade ade na wɔn ama akasa bubu sa sɛ plane na plane na ɛbaa yɛ no ne nyinaa kaka ho so wɔn si na brɛ 1.8 billion Nti ɔmo bɛtena mu 3 years. 3 years aba 3 years ɛwɔ mu. Company ɛnyɛ ɛnyɛ ayi bia. Na sɛ n'adamfo Peter sɛ nkɔbɛfa ɛka ne sɛ ɛno no ho ka. Ɛno ne yɛde na ɛwɔ hɔ. Awo n'afofo ɔmo ba yɛ ehu ɔmo wɔ yi n'ase. Mepa akyɛw ɛnyɛ nka ɛnyɛ bɔne baasa wɔn sɛ boys quarters wɔ aseɛ hɔ no ɛna security house no ɛyɛ security room no nso so wɔ hɔ nti kɛn deɛ bɛtumi amuvi akɔ boys ɛɛ boys quarters hɔ nom boys quarters na sɛ ebi a security room hɔ nom no koraa no yɛbɛma security no afiri hɔ nom na ɛno na yɛ storage room koraa. Wonim sɛ ɔmo bɛ paki sika wɔ ha ɛtena ko na akorɔmfo aba ha ne yɛde asan yi de san ɔmo de korɔ no ɔbɛto mo so ne adeɛ ade nti ɛwɔ sɛ ɔmo ɔmo rent full house ne ne mu biribiara na ɛgya ɔmo kɔ a yɛhu sɛ ɔmo awie ɔmo time aso ne ntuatua yɛn ho aka ɛno anti ne ɛbaa Sɛ Bank of Ghana kɔ ɛnyɛ everyday. Company adɛn. Baabi a bank managers ti bi a ɔmo de sebɔ baako to hɔ. Tí o sɛ mo ti fi a wɔn yɛ ade bɛkye na sebɔ bi akɔrɔ mu ɔde bɛkyɛ no. Ɛyɛ papa ɛyɛ yate mpatro sɛ ɛbɛyɛ bɛte ka na Eti sɛ yi sɛ mo ba ebi a ebi a minim de abusua panyin ɛda ɔkan nti mekɔ a na mehu Sɛ wɔn ane abusua no. mo ba mo ba mo bɛtena ɛfi nti ɔmo asiesie baabi nti firi na ɛkɔ yi a ɛmi sɛ nɛ yɛ aduada nti eduru Friday ne mu aboa mo nti ɔmo bɛba Monday na sɛ ɛkyerɛ ɛ Sunday 31st nti ɔmo bɛ start first Monday. Papa kyɛ obiara ne ne dan anaasɛ papa maame Ɛno no bi sɛ ɔmo ba ɔmo ba obiara ne ne dan hɔ. Na wa wo kan yɛ abusua fie obiara ne ne dan eni wa baako bi ɛseɛ baako bi adan baako. Ɛyà ni wafrɛ ɔmo ama mayɛ awɛ sɛ mimi nya nkɔ. Wobɛtumi afrɛ wɔn. Ɔmo bɛdi kan mɛ mɛba late. Na wo classmate a wɔn bɔ ayie n'ase no adɛ ɔmo ɔmo ayɛ dɛ. Adɛ. Ɔmo ba baako wiawia adɛ. Minim na baako kura deɛ yɛ ma na aduane wate ne nsa sei. Ogyina hɔ saa sɛ wada. Ɛno yɛ wasɛ pon ayi wa ntoma nkɔ fie ana. Company yɛka wo namfo ho asɛm. Ne namfofoɔ nyɛ kura o. Ɛnka obi deɛ na wagya wo deɛ wadanfa no nante fa ne nkyɛn mu ne. Madam ɔno accident ɔno accident. Ɔbi a wo wo bɛkɔ abɔ obi akyerɛ wo kasa akɔdu obi nkyerɛ wo kasa na wo nyini. Why me? Wo. Na nadanfo nante kɔ ne nkyɛn mu na me. Ah na sɛ Wɔ ɔboro. ani akyi na wakasa tantantan basaa hwɛ yie wate. Ate sɛ wokɔ run about sɛ wokɔ rough road. Yie. Na sɛ nea ɔka no nokorɛ. Wokɔfa nnamfo a sɛ me nnamfofoɔ ne ɔmu gyina fam. Wɔnim round sɛ ɔpira mini abɔ. Wafoma akɛseɛ akɛseɛ. Sister ma menka asɛm sɛ bi medɔ nyame sɛ nkɔmmɔ no mbɛtena di yɛ no memehu sɛ nokorɛ bi anim nokorɛ bi anim na ɛyie wei dɛn na kyerɛ sɛ ɛdɛn na kyerɛ sɛ yɛabɔ ka ɛnyɛ ɛyie ne ka o ɛyie wei yɛ mpanyinfoɔ bi ba kama ɛdɛn na kyerɛ sɛ yɛabɔ ka wone ma so twɛ wone ma so twɛ nkyɛn mi o ɛnyɛ ɛyie ne ka baabi a ɔfa ba yɛ ma oo wada yɛ ɔkasa wɔ bi ka bi ɛyɛ ntum firi a ah wonim ka yɛ ɛda hɔ nom saa ka no sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo gye firi hɔ ma ɔbɛnya Wedeɛ odu station ɔmo papa si ne wura fi ɛyi kɛs ka. Ɛfa wo gyimi firi akɔ sɔre fa wo gyimi firi akɔ sɔre fa wo gyimi firi akɔ yɛ ni abere kan sɛ fufu bɛ gyina bɛ. Wonim nyansa o. Fa nkwata sɛm soro fi ase na nipa nye no. Wono papa suban bɔne ne madwen fie gu mu tiri mu no. Na wo ti wo wo tuo sɛ de wo si tie 20 cedis wo nni bi kura wɔ ho. Ɛnyɛ mi o mi de mu sika. Ade na ade na wo papa na nkasa ɛmɛ mi. Kɔ yɛ yɛ meeting. Ana papa na nkasa ɛmɛ mi ka. Mi de mu sika hyɛ mu ba mi papa na si mi mɛgye. Why wo de bi ne hɔ. Wate mfiri ase yi. Yɛase a ɛhyɛ de te Firi akɔ yɛ yɛ ku. Yɛdwen yɛ ho so bɛka Yɛwɔ anim sɛ atere nnum kora ba bɛgyina. Wɔnyɛ nɔɔma na obi a wakɔ pantan da. Wɔyi horontɔn adatɔ gye baabi gyimi nko ara. Ne papa nsɔ no. Ne papa na Sisi ano. Ɛka me nkɔ hene ankɔ. Ɛyɛ kɔmpani gya deɛ ɔkyerɛ no. Wosena no sɛ ɔsɔ ɔmo de ma ahan sɛ 3 years deɛ ɛnkyɛ ba wei wobɔ w'ani pira na aduru hɔ no na ɔmo fa ma ɔmo no yɛnte ka yɛn bi kɔ ebenya fa so kakra wɔ so yɛn nso de ayɛ ehu yie ɛsɛ mi sɛ ɔsɛ mi ɔsɛ mi yɛ adwuma so ɔmo de ma ahan na kakra na ɛbɛtɔ akyi obetumi de ama nam so de ayɛ adwuma na de bi ara mo nti ɛyɛ mo miɛnte asɛ ne nkɔ mo bɛ firi ase da bɛn. Bisɛ deɛ ayɛ deɛ ade saa afei deɛ obedi ka agya obedi ka agya hwan sɛ kiss ne kita biribi ɔma ne bɛbɔ bɛtɔ ɛyɛ ayie wei ka me se nka mɛhyɛ mo nkyɛn ase kakra ɛne ɔbɛyɛ no deɛ ɛnyɛ abasa ɛbi sɛ de nsuo ato yie ɛna yɛ so yɛ ahu bankifoɔ no ɛne ɔmo antena ase ɔno no akɔ akɔhu ɔmo aba abɛka n'asɛm a ne yɛ gye adi na paapa te ase kora mo ahu nea ɔde yɛɛyɛ a mo bu mo nyɛ ɔbɛka asɛm na wobɛnya wobɛnya de atua na yɛntena Wo ti no so yɛ na yi why yɛ na yi nti wei no sɛ mo nkɔ paa nti mene mo nkɔ abusua fie hɔ noma because nsu atɔ yi atwe me nneɛma afiri dan mu nyinaa atwe kyɛ sɛ mesɔle da m'ani so tee na nsuo no atwe nneɛma na menkwa me da bɛɛ ɛno ka na mede ɔmo nte asuo no sɛ nsuo no atwe nneɛma no nyinaa na meda mfimfini da ne mfimfini ɛwo mmaa ba abusua mu anka ɛyɛ papapapapa ka moyɛ mmarima nka wɔn bɛka nka ɛli wɔn ama mo asɔre kɔ moyɛ mmaa na musuo na anyanyan mo ate aseɛ. Dabi sɛ woyɛ bɛrima de na wɔn ɛnyina meka sɛ gyan nom wo nyaa yɛ me nkwa meyɛ dɔm deɛ meka sɛ gyan nom no saa wɔn nneɛma nneɛma wo nyaa yɛ kwa na gyan nom gyan nom koraa kyɛ Gucci face kɔɛ The Gucci face sɛ sɛ woyɛ woyɛ bi wonua wonua aduane ɛ mariam yɛn akɔ yi nneɛma no bi na deɛ aka no yɛfa gugu store mu yɛn lɔke no woyɛ aduane ɔmo firi akɔ ane akɔ akɔtwe deɛ akɔ woyɛ aduane ɔfa aduane sɛm no do ɔfa me dɛ me mɛni adi yɛtu ayɛ nidi ɛyɛ yi ase jɔlɔf ni bi na ɛhyɛ fridge bɛsɛ oh yɛtu ayɛ nidi ana ɛyɛ yi ase jɔlɔf ni bi na ɛhyɛ fridge ɔfa mi ɛwɛ na wɔn akɔ yi mi wine na anum o ebi sɛ ebi sɛ ame na ɔyɛ aduane ɔkasa sɛ ɛwɔ ɛnti na wɔn ani aduane do maame nipa no na wɔtu mu hyehyɛhyehyɛ na sɛ yɛnkyɛ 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 mmaa ma adwe sɛ mɛba bɛyi me nneɛma no aka me jordan me jordan ne me kicks ne deɛ memfa nkɔ adwa no na nyɛ top pɛ na meyi srɛ me jordan me jordan ne me kicks ne ɛna obi amfa ne nsa nka Security house no mu. Ɛna obi amfa ne nsa nka. Store room hɔ nom nti ɛsrɛ mo a sɛ hɔ de ɔmo nkɔ. Enya enya ayi. Ne nti mo ama kaa bi nso abɛfa yɛ. Akura no ase hɔ deɛ ɛhɔ yɛ nyinaa yɛte hɔ ɛhɔ dɛɛdɛɛdɛ ɔfɛ afikyire a watu dombo wofɛ afikyire a watu saseɛ aduane die koraa ɛdɛ wɔ hɔ Nti mo mmea nkɔ kii no mede kɔma wɔ mo. Nso alɔke no. Alɔke no. Mmea nkɔ. Ɔfa saa na ɔmo nkasa oni nneɛma no ɔmo nhyɛ ne yie ma yɛ. Na sɛ yɛ ba na na nyɛ no sɛ fɔm nkɔ. Fɔt na aba mu nti ne si. Ɔfa na woyɛ wo ba na yɛn kɔ ɛ. Ah na ma ba ama ma me sika da. Ɛdɛ ma tunu sɛ neɛ mo bɛ mo bɛ yɛ dɛn. Ah Mo nkɔ station na mo nkɔ fa trɔtrɔ. Ɛ papa mɛ ni wu akyi. Na sɛ woyɛ wu bɛfiri ana akɔ akura na na sɛ kakra wu bɛduru hɔ. Woyɛ yɛ ana wɔasɛm woba na baabi aduru. Na awie fie wu bɛduru hɔ. Sɛ wo ba bɛn ne kyɛn. Wate na saa deɛ. Adɛ. Wo se kyerɛ sɛ toa koraa bɛ fie na wogya kɔ. Ɛkɔ agya fie. Ɛna tetete. Teteɛ. Bɛrima bɛrima animuonyamfoɔ se. Obiara wɔ animuonyam, obiara ne ɔwɔ akyinya. Papa yi kɔ yɛ bɛ ɔmɛyɛ n'akyi. Ɔmɛyɛ ne ne nua yɛ n'akyi. Ne nua yɛ n'akyi basaa. Ɔyɛ wo nua wu akyi basaa. Ɛyɛ mea, ɛka na aba. Bere nka. Ɛde wo ne mma atwi ɛkɔ akura ase. Ɛkyerɛ nipa paa mmerɛ mu sɛ Ɛkyerɛ nipa o. Especially wo. Nti wokɔdi yɛ ni anaa? Ɛsɛ yɛ kɔ Tie papa no. Tie papa no sɛ ɔbɛkyerɛ nipa. Tie ko tie bi ɔbɔ sɛ ɔbɛkyerɛ nipa. Yɛ so ne nipa bɛtena. Yɛ ne nipa bɛtena papapa. Ewurade. Nsi akyɛ akyɛ. Ɛsɛ ɔbɛsi ha akyɛ. Makura ase fie no. Nti papa wo wotumi nyɛ painting koraa. Ɛna sɛ waba abɛtuma painting. Kɛkɛ bebree aba wo nsam yi. Yee. Wagye wo sika nyinaa wɔ papa no hɔ. Wagye wo sika nyinaa so. Mobɛtena kɛse mobɛtena kɛseɛ no mu naa mɛne ne bɛkɔ ha wa aha ne na so kɛseɛ na ɛyɛ mom tim deɛ nto mfim akɔtena ketewa ni monkɔ hɔ Wanya bi di na wɔka nkwasi asɛm. Adɛn na so pa ha agye sɛ wodua mu dodo adɛn a papa na kɛseɛ na ɛyɛ tim ne mom wode yaya na menim deɛ meyɛ menim deɛ meyɛ ayɛ bɛkɔ akɔtena Adeɛ na wa. papa de who wɛ papa na yɛ smart monkɔ mofa Ɔsɛ ɔsɛ wo papa yɛ dɛ. agya no pɛ sɛ aso yɛ fast na kɔ papa adeɛ a woyɛ ne deɛ na Ɔsɛ wo papa kɛseɛ yɛ no wode dɛ. kɛseɛ ati ɛbɛkɔ akɔtena ha papa deɛ maame monsɔre fa ɛnɛ nko a papa yɛ papa no wo sɛ Maame ka asɛm kyerɛ ɔka wobɛkasa woyɛ too much akasa. yɛ too much ɛnɛ nko a papa yɛ papa no sɛ nyɛ nyɛ Aye. ɔpɛ papa yɛ too papa much Ɛnɛ akasa ɔkyerɛ. bi Papa yɛ bɛtena yɛ heaven. nkɔ kɛseɛ nim wo kasa ho papa yɛ bɛtena heaven bi a wɔno ebi so ɔkɔ ano ɛyɛ bi sɛ owura ma no ate papa adeɛ a woyɛ no Ɛ mu sua nyɛ nyansa na kasa yie sua nyansa na dane na adane kasa bio ka wo ka wotumi nka bi. nti no da ha na waba no bɛyi o Mi meyi bɛkyi mi yi me. aha deɛ ɔmo mpɛ saa o Ɛ ade ɔmo bɛkyi mi yi me. ɛne nkora bɛmi ɛbɔ ne sakola na nafona yɛ tei saa picture na wɔ hɔ Ma fly sɛ nkuo no. Ah. Yes. yɛbɔ kɔwura dɛm kɔhwɛ hɔ yi nti deɛ mo fie nie wa ha na mobɛtena adwaeɛ ne na esi kɔna hɔ no toilet no so wɔ kɔna hɔ ɛnhyehyɛ mu sɛ deɛ mo fie hɔ na ɛhyehyɛ mu ana hɔ ayɛ dɛ nipa deda hɔ nyɛ hwee mɛka kwasi asɛm na hɔ nyɛ hwee Na asɛ nkura nkura bi na ɛdeda hɔ. okura bɛɛ deda hɔ na woyɛ panyin Mpanyinfoɔ ɛda hɔ na mo ayɛ dɛm woyɛ sɛ. panyin ah woyɛ panyin Mo ayɛ dɛm sɛ deɛ asɛ yɛdi pɔɔto wɔ bi. aduane no deɛ ɛfɛn bu nti anoma ma ne di wa ɔfa adwaeɛ no ɛfa abu Ɛ ɛ ɛ ɔboa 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 mo kɔhyɛ mo nkɔhyɛ na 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 nhyehyɛ mu mo mmra na menkyerɛ mo mo mmra na menkyerɛ mo Na sɛ fie ha yɛnim ha dada hefa na ɔsan kɔkyerɛ yɛ bi ɛna wonim a mo nkɔ mo nkɔ Ah, ne wura kɔ bia ne kɔ dɛm wura why ma brɛ mentena mango no ase agye mframa Kasa yie na bibi na ayɛ bibi. ada wo obi afɔ aduane adi ana Bibi na ayɛ bibi. asa wo kasa sɛ deɛ asɛ obi afɔ aduane adi Ah, bibi Ɔsoro a- tɛ fam a bibi a- wɔtu kwan akɔ hefa yɛ obi a yɛaba fie ne na ɛbɛtena hɔ wotu kwan akɔ Nkwa na odi. Ɔha na ade aseda ama wo papa. Sɛ yɛ papa ka nkyi na guo. ɔfa Yɛ papa ka nkyi na guo na wodi nsɛmfo. Ɔnka nkyi no ngu yɛ anka nyɛ yɛ nsɛ wo. na me sɛ adwareɛ no yɛte yɛba fie ha da yɛnim adwareɛ no wohaw ne sɛn Sister, otu kwan akɔ yɛn kwan Asɛm ayɛ a apa ɔka akɔ no. ɛndi na ɔtwe koraa sɛ ɔmu tu kwan ɔmu tu kwan Ɔne wɔn na etu kwan. ɔne opoku ɔsɛ ɔne opoku tu kwan Yɛmbisa ne yie ɔpapaapa. wawura adwareɛ wodi amirika nti kukuo ne fie hanom na de bia papa yi ba no abɛgye sika no wɔto tiles na wɔasiesie hanom na ɛda yɛn nyinaa menim sɛ ɔso wɔasi koraa de ama ahan o na sɛ da na ade obi foforɔ te fie ha na dɛ nkɔ nti nkurɔfoɔ ha da wɔ fie ha nkɔ ana bɛtena ha na sɛ akyire ha yi sɛ ɔka sɛ ɔbɛto wo afa hɔ ɔka sɛ ɛɛ ɔka sɛ akyire ha deɛ ɛyɛ bu ɔbɛto wo. Anka ɛgya yɛ nyinaa da no sɛ abɛkyɛ dɛ mɛ afei bɛ. Yɛ deɛ deɛ gu ani ɔbɛbu sɛ bi ɛkwan so. Ɛkwan so deɛ bɔkɔɔ na ɛgya ɛfiri sɛ wɔn fa asi mu baa kura ase ase ntumi mbɛsra wɔn da. Oh, okay. Ɛna mewɔ hɔ no nso so no mefrɛ wɔn ne wɔn kasa wɔn sɛ sɛdeɛ Makonta yi twiti wɔn no ɔtwiti wɔn good paa wɔn a wɔn kɔm nne wɔn deɛ wɔn bɛbusa wɔde ma wɔn wɔn sɛ wɔn didi kama. Awia kosua a yɛate pafoo nea metumi hu ɛna wɔ tete wi metumi hu na mebaayɛ aseda ɛna mede brɛ Makonta yi ɔsɛ no wafa nkura yi sɛ ɔno ara ne yɛ mu ba a ɔrehwɛ wɔn yie no ɛnyɛ obiara na ɛbɛyɛ saa na nsu ba abɔ na bi sɛ ɔbɛtena bɛɛ ba ha no antena mu kɔ sɛneɛ mu kuro kɛseɛ mu na ɔde bɛyɛ wɔn ɔde ɔsi bi kasa na mede sɛ bi ɔbɛtutu wɔn baa no paa baa anyɛ saa nti na akontare deɛ aseda. Me nso meda ase me mma ne wɔn mo yɛsɛ agya bi wu agya bi te ase. Wote aseɛ sɛ agya mentum nka sɛ meteetee wɔn mo efie nyɛ me na mesii ɛna na nana mo na esiiɛ wote aseɛ abusua fie tumi mɛgye ntaa m'ani ase ɛnyɛ kyerɛ sɛ saa nkwaseasɛm no yɛ agya ka papa bra na ɔbɔ wɔbɔ no Kumasi wɔmmɔɔ no wɔ ha wonim sɛ wo nana mo na esii fie me koraa me yɛbɛn bɛn na fie yi si papa na esiesie osiesie deɛ sɛ mete sɛ yɛsi fie no yɛ taa akyerɛ mu ɔtɔfoɔ akyerɛ mu wokyerɛ nsɛm mu o Ee, wawɔɔso deɛ ɛm sɛ wontumi. Wodi asɛm anim sɛ kɔteɛ. Afuru tie. Ɔyɛ Wodi asɛm anim dodo. Enti agya deɛ akɔ ɛdeɛ na wobɛka. Bɛdɔ fɛtɛ waa. Yesu afa ne papa suban. Ɔpapa suban. Akwadaa nso oni a wɔsɛ. Enti no me nso so agya. Wɔn bɛ wɔn nyɛ me bɔne biara me mma ne wɔn mo nyame adom wɔn pie so wɔn nim pie saa me nim sɛ agya bosome wɔn anya ne nti wɔn yɛ dɛ nya ayɔnkoɔ biara saa ah, na me nso me de etu mo anim me bɛ yi sikani bi si agya ɔbɛfa no akɔ akɔtena kuro kɛse wɔde ne kɔ nkran nti agya Mfiri na nkosi ayi. Kumasi anaa Nkran? Nkran. Obesi ne nneɛma wɔ kyena. Wode ɔkɔ n'anim. Ntina kyerɛ sɛ nyame yɛ adom a adwoada anaa abenada deɛ. Ɔbɛkɔ. Nyame ayɛ adeɛ. Na nipa korɔ no koraa ka sɛ bi agya ɔhwɛ na sɛ ɛɛ n'asetena no kɔ yie na sɛ mehwɛ ɔno hwɛ na n'asetena no kɔ yie na ɛyɛ ayi kamakama ɔbɛba abɛfa me. Wo. Aka ho. Wow. Wo pɛ yiri. Hey. Na wɔ ɔkɔ ɔkɔ sum na na ɔkɔ yɛ adwuma. Mekɔla di na awɔtwe bi a na ma ba. Papa. Ɛnyɛ sɛ mekɔ mu Ɔkɔ sum na na ɔkɔ yɛ adwuma. Wo nipa bi. Ah, me yɔnko me classmate. Me classmate. Ɔno na si fie wɔ Accra na Ah, wɔkɔ aburokyire kwan so ba. Ɔwɔ Labadi beach. Ɔkɔ sum no. Nti ɔno na ɛkɔhwɛ ɛkɔhwɛ ho. Ɔkɔhwɛ fie hɔ. Nti wo baabi a ɔnyɛ wokɔ tena wɔ classmate nkyɛn wo mfɛle. Menkɔtena hɔ o. Nipa no wɔ aburokyire. Yɛka asɛm a ɛwɔ sɛ wotie no yie. Mekɔ kɔsra me bea sɛ naawɔtwe na mɛdi ana ma ba. Ah, okay, medwen sɛ bi ɔsɛ ɔbɛkɔ akɔka no. Simifoɔ na ne bɛto kwan a wɔnkɔ nkɔhwɛ ne n'asetena mu. Ebi a ne yɛ sɛ n'akɔmfo a wɔni. Ɛnna wokɔ ano abrɛ wo ho ase. Ebi a na ɔnya ade papa bi afiri ɔno. Papa de bi ti deɛ akɔmfoɔ saa wɔ. Wote dɛ. Amakasa akyerɛ no sɛ nea wokɔ na sɛ wa wankɔbrɛ wo ho ase na akɔhuri si ne kɔn so deɛ a wɔwɔ ɔwɔ a ayida sɛ wobɛkɔ w'anim anaa w'akyi wa wa asɛm. Nti hɛ wosi sɛ panyin tu fo. Akontaa wei deɛ na mesi me deɛ mɛka wei nso so sɛdeɛ w'adamfo wa kuro kɛseɛ mu a ɔbɛfa wo ba yi ɔnso ɔkɔ a ɛbɛka me wɔfa asefoɔ yi nko ara wɔ ha sei ka wobɛtumi ne w'adamfo yi akasa na nka bi a ma wɔfa asefoɔ nso akɔka ho sɛ no deɛ wohu sɛ afei na wɔ ɛna meka sɛ mɛkɔ akɔdi nansa four days bi nti mekɔ na sɛ hɔ yɛ anoa no sɛ bɛfa wɔ mo yɛ dɛ ɛkorɔ oh okay ah no koraa deɛ Wo deɛ wodwen ho paa. Sɛ yɛ koraa ne mmarima mmienu a yɛ dɛ. Nti wɔkɔ koraa deɛ na sɛ yɛyɛ koraa na sɛ adwuma no hyɛ mɛde mɛma no abɛfa ne nua ketewa yi. Kwasi akasa bɛɛ no no. Adɛn na wopɛ twɛ de ka Daabi wo ho so ɔ nyɛ daabi. den. Daabi ɔka nkwasi asɛm. Mɛmɛ kyerɛ sɛ me nua bɛrima anka wo kue na anka meka ho na yɛakɔ tena hɔ. Ɔso wɔ ne ne bɛkasa. Ɛnti me ne ne bɛkasa nti wei deɛ ɛno ara no no why. Papa na ɛkyina kutu ɔkɔhye fie hɔ. Ɔkɔhye fie hɔ. Ɔkɔhye a wagya peace akɔto. Wagyae wagyae. Ne na no nyinaa na ayɛ tum sɛ problem. Ɛwei deɛ one bro ba a akwadaa no kɔyɛ a wɔse yɛ sɛ wɔgyae tuu dua no ho. Yɛyɛ yɛ afra dɛle a ahye dua no ahye ne baa no nyinaa. Na asɛn baako koraa ni hɔ ɛhye. Na ase ano ɔka mu banku ne fufuo no. Nti mo hye a yɛ a mo num gya no. Na asase na de pɔtro gu so ana. Wo deɛ wo gyi mi kasa wohwɛ w'anim na wakasa tantantan. Petro bɛn na asase yi firi petro. Wɔhye na ogyaa peace ni hɔ na mframa nye ho. Ah, wogye mi sɛ wonni dodo. Sɛ mo maame na mekaa sɛ maame no ɛna wei ansɛ no wei ansɛ na wokɔ sɛ wonni dodo. Asɛm bi a na woka. Ana me nua baa wawu deɛ ɔno ɔba mu sɛ ade na wadwene atɛm. Ɛsɛ ne ntifo ni hɔ a no pagyafoɔ hɔ wɔ sɛ wɔ maame. Nipa no awu wodi atɛm ma ne ka wo maame wanyini ɛyɛ nneɛma bi wɔ no m'ani sɛ woka. Enti woso bɛdi m'atɛm. Ameme na ade a wo ade a woyɛ nyansa ni. Ah, paatwa baabi a nkɔmɔ no aduru na ɛbɛyɛ ano. Tena ase eduru wi deɛ wokɔ tena ase. Gyae nsɛm gyae nsɛm hu. Ɛnum apɛtɛhyɛ. Gyae nsɛm hu. Sɛ wo apɛtɛhyɛ na ɔno fɔ mu afono atotɔ. Ɛnyɛ sɛ ɛbɛha wo. Apɛtɛhyɛ na ɔno mu ayɛ wɔ ɛkɔ. Mɛfa baako. Apɛtɛhyɛ ɔno na afono na ayɛ no. Fɔmu da ni gyae. Gyae nsɛm hu no ne keka. Mmɔ wo dan wato bi. Sɔre kɔsi wo nneɛma sɔre. Nfu ase sɔre kɔsi wo nneɛma. Wɔsi dɛ. Ɔsɛ ma fa hwɛ ama. Ara wɔbi ebu ti wɔ. Ɔsɛ ma fa ataare ama. Kɔsi nneɛma mmienu. Nti mi kɔ kora hwɛ mi di naked na bɛ kɔ. Ɛdi naked bɛ kɔ. Awɔ de bɛ kɔ wo di naked wo so adɔ sɔɔ no. Wo de bɛ di n'akyi akɔ kagye ti akɔ. Ɔsɛ biribi awɔ hɔ dada nti no. Ɛdi ɛnyɛ wo so ano na ade bɛ di m'akyi. Nti mi di naked na mi se. Ɛnyɛ wo so ano na ade bɛ di m'akyi. Mepatwo o. Efie wura ne te hɔ. Ɔte mi ti no mu.